ya ka aduana onyanko mpasechi nananom aponkyere ne omansuo nananom aduana ja sebe ni nyina ya aduana efiri so odmankoma bo ni wiasa sebio afre nyamemo eba ya yepa nkusua bi gu santema so ma yenya musuja benya samante musu ebenya techiwa brube abrewa buruku ebenya ya sene fonton wa kochichiri kumawu omu nyina ya aduanafo na aduana no wo mu ne dija bai aduana pa na sebio nanamo ebi kopie wam ye wa aduana ja mekan ni kukuo no ene na pamadaka no esi asumunya ye nuam kuma eni kumawu ye wo faasefo bi ni apromo ase de ntie ka se aduana pie esi we asumunya no ebra ye na musuja tetetere de epa nkusuadu ewo santema so kwa yepobiri mu no ye frɛ no samante musu wono na omu pie no wo kura sika futuro wo ne nsabonkum suwadi pie na omu nyina ahwetia ba yo mu nyina kɔɔye no sɛbe ɛka ɛyɛ sene fontom ɛne ne nua samante ti sene fontom so yɛ sɛ ɔno so bɛkɔ wɔkɔɔye no ɛnsi hɔ a na samante ɔno so ne ne ma ɛyɛ adukusi adua ɛne obi ya ɔwu anini wɔn so tuye ɛti asunya deɛ ɔno oni amanfo yɛ ka so obi ni amanfo a wantu ɛni nti ne yɛ de PSC ne yɛ friends PSC ɛyɛ ni nyinaa yɔ no abegina ɛyɛ yɛwura ɔkyere kusi ntrama adua ko a wɔtɔ so mienu ɛso de nti gyina no so sɛ yɛ sɛ adua na ɛwɔ asantema mu nyinaa wɔ no ɛni pɛ Asantema so TV yesomo sompa Temo bibiara kwa Abamra Asantema so TV dia ye na mamamre ne amane so esomo sompa ena yasane wo ade ahyiamu bi wo amamre ne amane e fa yasantema ho yedi kan de yedi tie de wonnim de watene wonnim nkyiremu wonnim asekyere no ena ye benya abotre ne akyekye nsem nyina mu titiru efa aduana ho ama watene atiase enya kan say dia na wosi enya obi a sabe wonnim amamre ne amane ne yie a obetimi akyere mu ama yetimi atiase na sabe ya no ankofom ankwankwanya ho amane ene menya na ba kwa me no ade ahye ne no eba betwetwe nkomo ne din eye nana adra dwomfo ene nana ne no eba betwetwe nkomo no obeto ne bo akyerɛkyerɛ yen nyema bebre ama yetimi atiase mesrew we dwumadie ya like my YouTube yeah like my share ma fofo enhwe bi e beje wadwe nchia na fa comment section no subscribe dwumadie no e de ama imedin sweetie nana dankwa afi kan ho ne nana enidedi enkomo nana adra dwomfo na mpacha odi no sanu ano no me da wase mu medin no ano me ba chame mu akwa Asantema so TV ya ohenewa na pacha sa wapombo ko de adom en nana mo nkonyanji ye ho ye pa enda nyankopon ase nana yenkomo ye no ba bedi no fa aduana ho ansanya bebam no yenim se nana ba ma so ma bi search otoso mi no kuma woman hene nana ekọ ekura kwa conference mfinsha be du nan mu a enie tie na ehun komo twetwe bebre ne na wo ba twetwe afo amu a cheche ne ma bebre mu ansanya be kom nana wodi adra adwomfo ne din ne mu ye medu ebenya mu nchemu kakra na nkia ba ye dwumadie no so a jo mo medehie medin adwra dwomfo ne de yese ye wo entafo na adwra wo ye ka adwra adwra ye tewia emra yese abuburo tewia ye ka abuburo so ne mra ne ba ko ne adwra okay wodwene ko akiri pa ansa no wasifom dwomfo so ye ohene dwomfo wonno ana se bi ohene ni okuramu ti bibia ni a wono ene bo ohene chidom ewu se bibi so ma yura eti ti ka ohene dwomfo a ase no okay ai fana na wa kye ne di mutiawa ama yate ase no na fe de yemra dwumadie no eso so de di kan no na kuma wo man hene afrimu na kuma wo man hene afrimu so ye aduana de hyekan enye ketwa kra na nansanya bebam no edi aduana no eno so asekyere ne sei yo menana me da wano ase ye ka aduana onyanko mpasechi nananom aponkyere ne omansuo nananom aduana ja sebe ni nyina ya aduana sebe efiri so odmankoma bo ni wiase efiri tetetere de sebio afre nyamemo eba ya yepa nkusua bi gu santema so ma yenya musuja enya yebenya samante musu ebenya techiwa brube abrewa buruku ebenya ya sene fonton wa kochichiri kumawu esenya ye din so ejase wo munyina ya aduanafo sebe ene ne emenya aduana na aduana no wo mu ne dija bai eye adua wanyini ye ka adua asantemu no sebe puto kasem ne be kase
we can say Cain and Abel or Adam. Edu. Yeka edu a ade a idim. Okay. If you say okwa adontin mu a ye wo edu entwi kunantwi. Saa so na wo ba aduane mu a ememma kunni edikan no edu antwi ne edu achampon. Wo mu nyina no mo a nyanta kusi am na wo mo. Beno bi o so a ye mo so biem. If you say you Asantema we see to be chechere ne man no. Sebe wo say asante eye koro. Ye mpa asante. Iti aduane no e omu bebre. Ye aduane sebio na manum a aduane nsesa wa wom. Ye kan sesa wa aduane ntini e wom. Ni nyina aka bom e ma ne ye aduane. Tina de tien. Ana ya to so dia. Na wanya ne baabi ekure se de di kan ye na no oye aduane eni. So na se de wo church no aduane no omugumu ahodo se de na wo church na ntesa. Ye wo aduane pa. Aduane pa ana sebio na namo ebi kopie wam. Ye wo aduane ja a mekan ni kukuo no ene na pamadaka no esi asunya. Ana ye nuam kuma eni kumawu. Okay. Ye wo fa asefo bi ni apromo ase. Ebi ni abodom. Ebi ni agogo a ofori krobon ko chechireye. Ebi ni kwaman a entro ni mpan ko chechireye. Aduana no edoso ana ebi so ne ono de ye nua pa akwamufie. Akwamufie a sebio ye nanamo ekwo chechireye. Ansa sesirikumu edi makotene. Eti aduana no yomu bebre. Okay. Ti mu ye mu bebre se de wa cheche mu ama yate ase no. Edi enti na metate se ye kasa aduana piesie ye esumenya. Edi enti a. De enti ye kasa aduana piesie ye esumenya no. Ebra ye na musuja tetetere de epa nkusuedu e wo Santema so kwa ye pobiri mu no. Sebe ema nan na neka ho. Ema nan no ye sebe aberwa techiwa brobe nanamo na dehye kopie sebe suntreso om kopie wampa mu broku nanamo akuto agenkokobom edimu mo so ko ya akwamufu ekopie akwamfie ukomusu a sene fonton wonu ne kopie kumawu apemso agya so ana asumnya ono so ka ho ema ne ye nan no ye frɛ no Samante musu wono na omu pie no wokura sika futuro woni nsabunkum suwadi pieye asantimu no ye say wono ne oba pani a sebio bruni beka say ya anointing no anu wodi kan no mu nyina ahwetia ba yo mu nyina ko ye no sebe eka sene fontom eni ni nua Samante ti sene fontom so ye say ono so beko woko ye no ensi ho a na Samante ono so ne mma eye edukusi aduako eni obi ya owu anini wo mo so tuye efiri esomnim efiri se na Santema so na eye som Santema so eye som esuminya Santema so eho ana na ebusuakuru wa nwotwe ni nyina yete ye na namo asebio abodi ase no ho no mu nyina abesuye ekọ yokofuo mu na nantwi wa nyamemo enyina bai na no nikabre mu nyina bai betena ho ansa no mu nyina ekọ ebitina adwama ni nyina ba ahyensodie wo ho wo mabusuakuru wa nwotwe dan no so wo ho eti asunya de ono oni amanfo ye kaso obi ni amanfo a wantu eni nti ne ye di PSC ne ye friends PSC ono de wotena ho ehwe sebe na namojapade so senior that's a friend your friend Biana PSC. Okay. Na bada yunti wa anko so ndo share chire bona nanu mejapade ho ban. Oh wow. Arefo nana adradwemfo ne no etwetwe enkomo no yebusua ewo ayuyu a sabre kumawu man hina frimu a abusua nyina eba beka bom na yaye na ayi aduana ayi ama na ye kama enum nkyeremu ne na adradwemfo etwetwe a nana nya bo chichichi nsemu ama yetime
ate ase nana afi de yemra ayiyo no entinsi ayiyo no mu enchemu no ase nana barima so madu search otoso mi nana ko ma hina wa nya ne baabi akuri ono so ye aduana eni anase ko ma wu kro no so ye aduana fo enti ye ba no ayiyo no emu no na je say aduana fo abusu akro na wo chiche emu no emu din pa na yiyo isi ne naso sese no on say eye barima so madu search ya wanya ne baabi ko no what is sebi yera santeman eye ni benkum akonwa eye benkum no ye ka benkum na eye asuminya ani piesi ana onua kuma ani kumawo enti awie ni nyina ayo no abegina eye yera ochirikusi ntrama adua ko a wotoso mienu eso de nti agina no so say de say adua na e wa santima mu nyina wo no ani pani pani bia ni hobiem eye woni onua kuman ana hwe akire enti se asem na saade atoni nuani a wo ntimi nyedai enye nhwe ha kwan bia so no wo so woko agini nua tina eye no isi ni na so no tono na esi yiyo no hyehyeye se de ebekọ no bibia besiase bia ono na si ne na so great oh okay na aduana abusua nan no se de wacheche mu amayate no obi epese wote ase yi a yemra busua no mu nyendo mu so kwa emu tsan ankasa odo wo mu enkabo mu nti ase wo mu nan ne de efrem emretintin ekoba yi nyina na obi ntan obi efri se ebo ahwetie e wo santima so a obi a pa ni ba bi fa yi no se bi na obi a dane bon wano ekodru pempensu obi a ye nyina ye sa aka bom se bi ayiyo eba wampa mu a so ni wampa mu a wate ase mata wampa mu ye doma won ne ko chichire a wo so de odo ne man na ode ko to doma ono ni kuro mu ni suntre so heya na bibinti ene ma ne ko ye o suntre so hene ya ye suntre so heya ne dia o free santima so ha na obetenan woni na nam ayekufo na bibie ni ho e wo mo ntem enti sana etie ana sebe kumawusu ni asumnya de sebe emfunsuo bia ni wo mo ntem wo mo kwa hwe ayenche nanu ya so akom ye wraba yi wakwa akuma kwacha ni nua ese ye huntawantawa bia e wo mo ntem kopim se nanu ya sebe obi so wonte ne ho ase se ye wo wraba akope eno na akofa ni nyina aba na ye de yinim se aduana ye ba akope so wote hehe o so wote hehe o ye fa ne se wo ye aduana ni na mrepemu no aduana no sebio e be fa ne ntuma pa se fra entina na aduana abusua na ennan na o kan e bidim ntentemai chen bi pa na ennan ne de ye komu pa dia o mu nyina ye ba ako ye maame ba ako ne pan kusua nan no okay sanity na firi ho dia wo faasefo bebre ifi wo faasefo so na ko nanam se ahemfo chinye ni bididi bi na di mu pa de ene nan no ennan ya ipi free santima so ko ye ne de sa nan na ibie ni ho bi tenana ennan no aya doma akwam esumenya na komawu no momo nan ye say ayiyo abai ameme so doma na ye say na say omunti nyema biasi ayiyo wo mo ka ho bi doma fo ka ho na doma sebe pani a wo ho no ana ono de won ka ho ontimi ma ye ne bi dabi doma ni bi opeso oba ye ne bi obetimi aba de nti a wontimi ma bi ni say waye aniamo ho ache yura nyame kese iboni di an ye soriye eti sebe oso ne ye nsomo a ene etena baabi ne yeso entena ye baabi na emu piesie ne de ene esuminya ifise ho ana apamadaka ni nyina no esie a ye moso ti nana ontimi omopani ye muni din entimi emmebe no na sakwan bi so mu yi aduana domafo no afri mu aduana fo ni mu ana dabi ye domafo fri mu nyi doma oka asante ho na mo pani no kwa na ontimi ma ana onde oso wonde won ka asante ho eju won tena ne baabi
domani bi opeso oba ye ni bia no utimi ba okay ye baji na wa atu if you say ye mpapa mu sebe asante eye man asante eye batan kuo ye mpapa mu tina de tie no tina de say ano say opani foforo abesi doma anan a oyo no ehene no wono no gitum so obasuma asante de bibia no ka ho oh no cre oba ye rasante hene sebe onye mpapa mu onye nyi mu if you say on say bribi no se wutie na no kasa wo se wo fakora no aha ana oje ni tumi efriye sebio doma hena wo hoyi ni tumi oje free oduro ni mapo ene asumadu se chia wonya ne baabi ko eho sa eho ana oje ni tumi ebra sebio omokoye ni wo fa yiye ema sebi bibia ye ntimi mu ni din siye eho ana edi tumi ema no etu ope wo mpe o aduane ni ana omo so omo je omo tumi free sante hene wo enti sebio obi gini tumi free sante hene wo na so ko gini tumi free no ho a na wo hye henfa we de ya wo hye sante hene wo hye na se tina de tie ana bama asumadu sachi ene barima twenebu akodua wotoso enum ehfu emienu omo yade baako omo yade baako pe de enti a me ka so omo yade baako no eye kumawu akunwa no oye kumawu ye frɛ no kodua no ɔkyerɛ akunwa kumawu akunwa no kodua no ɔkyerɛ akunwa de tie ne sɛ ye wo aneninya akyɛsan aneninya fo na adehye okay ane wo ankase eti sɛ wo ba asumunya ye wo amoako a ane wo safoa enti ankase fo ni dibi aneninya fo so timi dibi na so wadi sechunya ne baabi koe no na oye ankase de hye konkon ana safo very much tribu akudua a yura wotia kunwa so wono so ankase de hye enti ne wo fa prekope enti se ne wo fa akwa akura na so wo punu na kunwa ayi na de hye a bibia nsi kwan ne wo fa Arefo yeguswane nana adra dwomfo twetwe enkomo afa aduana ene ayiyo a sese kumawuma yene okwakura ayiyo ho hyehye nyina bu akwama enche bi ayiyo no yede eba no ene ho nkomo ne nana adra dwomfo twetwe nana cheche nyema bebre mu yeka edin aduana kwa se chene sen den na ba ye ne nyema bebre ana cheche mu ama yetemi ate ase wie ate ase ayiyo no mu enhyehye ya mamnu mu nyina na ebenya abota cheche nyina mu ade ama ntimi se okwaso ne kan ye ho ne eni dwumadie yi na enye kama na ne samu akwa bebre na ye mu akwa ba ne asa to adwumadie no esodia nana anasa barima asumadu secho to sumienu ko mu man no ofuru mu se de kan ache Finshabe do nine kodunumu eni. Na dentina da. Ohena frimu sabio wanimua. Onya na ye. Medeshe. On se asante memu ha no. Sabio mesre maka bibi kakra. Yesi yewo akani ene yewo kani. Akani ene yewo kani. Ye ka kani a obi a wodwene ansan watuni nan esi ensubunu nim so de me pache akan de ye nyina ayo ne wo kani ti na obi ye bone ese na kani ba ana sei na wo ye test obi odwene kwa achiri sebi ansan ye be ye yi no etina nanamo omudi kan di na awotweda ne ya hwe se de eyiyo no bisia ye se sebi eburu sebi enyaaju onipa ko wo kwase ampani o so ekwahwe pa o ibehunu ne foreban ansa na nayi ne yayo saa so na namo ayiyo no ye obibi efe ne doti yie ye sebi e de pamomusuo eyi apayo e mana na kwa ekura na kwa ekura na nkyerese wo kokora wo kwa ye de yan santifo de ye je ye na namo saman edi tini yegu nsa ye boy na namudi wo kwa won ko okra echi obo ho ekopem se ye be na yie eyiyo num no ye obi bi efem se apunwa ne kire se akonwa ye punu echi wa baba be so ni tuom no wo na baba be na yie
That's what be denied. What be denied? Okay. Na yesu dia amamre kwan so no o so opunu na konwa ene efe na konwa tuntum na no emu amamre ni amani bebre ye mmoso eno ana ni sunsum nyina beba bewrem na wo gunsa wono so abeta wachi wo betena wakonwa so na wo di asem a wabehye wo mu efenti asante akonwa no eye tuntum tie ka se asante akonwa tuntum ye ranko an sika dwaso okay yes I him fuck nyina de akonwa tuntum obi a wakonwa tuntum okay se mamponse o dwetedwa sumya ewo akonwa tuntum won neti akonwa tuntum a se bio ewo ho a ye moso tie fe no de no tie fe no de no akonwa tuntum okay okay tina de tie mu tina sa ehemfo aka na de ne de obi akonwa ye normal akonwa na da bi nye normal akonwa asante akonwa bi ene we normal akonwa sasa obi apunu na akonwa apunu wa akonwa this di odi ewuo ene empunu na akonwa di okoto mu na ene empunu na akonwa de se bi okoda afi ase obi wo so na onye de hie wo besra akonwa no ema ye friend se hweso ni to ande obehwe so to anu se owu a na akonwa ye empunu ene ahemfu bebere wo a o ma bidi ade enso ma akonwa pa no konkonwa fie a ye empunu ma akonwa na no chese wo amedi hino wo di hene na emum ekuru sunsum na de onim na never so bi nso so ye wa hene na bia oye bibi ansam fata nyamo ho de bi ne etu na de so a ono so akonwa no sa yem dabi any friends wonye kaniba de wo ye de hyekan on say hwe de hyekan ye de ahye wo de kan aso kan wo ye kaniba wonye kaniba sebe nana mu nkonwa no kura bebo wa ma wa bekwa akwa ye mfata ame yetu akonwa ni timi bo sa bebre akonwa no sebe empewa bebo so na me to sa akonwa na etimi kire so pewe akonwa kire ye betimi di wasi so na no abepa mo e betimi ama yare bebre e betimi ama wadi dem e betimi ama osebio wo be basa wo bedwam ebi oso ade obe bia so amanfo ntiase ne sha akonwa no pa na empew tina de tie no ansa ne be free sa asem na kan akwa no na je say obi di hene na oye nyema bia nsam fata na se fa bebre na ya akonwa na bo na ma na asa for so na ma na ye bibi no wa free so na fa ya akonwa na pedi ono ape ama na betana so se ubedi akonwa eye kuro no ana wodi so ana kuro no so ubedi so a ye ya amamre se be emu ye friend say insuo emu nua emu frama bibia no wo mo so mo na wo mo so dosuko yehu ni yehu wo etu on betuma ka say daddy asumesi de yempe o hini bi betena so ye tunidi awu anansa efise ne nkunwa no empe no obi so tena so we ni sebe enu chese wa medi hini no odi ne nkunwa ne empe no okay wow ne so ya de pa menim da sasa akonwa kwa timi ebo obi ma ne ya de emfata ne ya pamo no no bebra ye tuo mu ye wura tuo mu nyina e fa ye nkunwa ne na etu na empe wo enye santeni na etu ye santeni ko benya kura na nka wate so na niamo ho ne de emfata na abeya wo kasi jai kura abesa obeye bebre once wo tuo timi ka kire wo se mi tuo fo na wantie me kai ko se nkunwa na bo na pam oka kunwa bi eboso asante dia kunwa bi eboso okay tina na yemra aye no animu enhyehyeye no aye no mu nhyehyeye ne die bebre na sesensu ya te ase se bia na pie se yesu nya man hene onu na yiyo no mu nhyehyeye nyina si ne na so na ba ku bi wo aye no nhyehyeye ne mu a opese me bisa se patakarika sie hyebi ewum ana sabata karikasia no eye din na se kire ne sen na se kire se asante eyesa eyesa enti asante din ye esa enti ekon enti ye kire asante mai iti asante de
da ye woko ena sebi ye nanam so kwa akura sebi o asamado a woko no owo ye ni no enti wo se ebo ni chidom ani birem ye hya akotade sebi o nanam a wo mo baabi aso behu se sei ena eba ne dia gyan kwan ifi se woko no sebi o ya mo ni chidom a ebia na patiko bi kura kwachi ne kwan so wache ne krafa obi a wafiri mo no sakra engu okọ Christopher Bible mu a se nyame na se yensuo de obetime kum okra no ana okra no so mu ti nanana a wọkọ no se bi ye gya ne kwan kura dot ye de ye nya ne kwan na yiyo de ye gya ne kwan ani birem nana mi ntwa wanu ati we say ni de moye na sam ti asase dot ye de o ma ye awie afi ne be ye na eyi ankasa eti se wo hwa eya ananafo no ye say ye nana beko nana ewu eti ni birem ana ohene so hye ne batakaria ni wokoko ne sa dia to ni ti di kan no edi kan ma sebi akonfo ebe prakwam eyi suman ni musuo bia afiri kwam ansa na de toatoa so no aba sana asante amamre etie na de na ewe ni mu ye ni mienu sanke e dot ye di ankenu anu no debi se nam ka kiro se asante ye wo kani asante hwa ade ansa na wede watoa so tina wo kompagnifu ani ma wo no ka asem wi a no de bibia hye wo se amfo ne be kire ne ntoa so so what you say ntia so abehye yi nim amfo ene be kire ne ntoa so eti ayie no ebeba efra nopa no so dot yie ne be ma se be ye hu se papai odi ni huni papai si ni na mo so be kire da ye pa bebem ekwan mfa so ye na yi se dot yie no na se entwa yi a na mo enhye da ensososo ye be ye die bet ye ensososo na dot yie no ansa na ye be no ye kwa abusa ama sebio na makonfo eso kire se yi amo be yin sebi sei ni besie ye hia we sa enetie ansa na yakoso nyesi fiti ya na ye yi ti ayo ni mienu nyina no esumenya man hene na wodi kan ya dotie no na ese be ye ayipa ya na no correct na say won na di mutentema ne dia sebi eye ni wofa na afiri mu na bamusua esa ye ni nua kuma na afiri mu etu obusuani prekope nde na ni abre pa na ni abre wo so kodi nansa mi hu se na ni abre sanity na yiyo ne hyehyɛ no mehwɛ no eye na wotwe amamre mu kakra me de menim mi wojide se wo de woni mama me ne bebre chan de menim kakra bia menim ne de ahu se yiyo bebre ne ya abroso ananu bi efiada memne da kwasiada ne de ye akobu ne ya wie na ande ntina na ye de na wotwe mu na modi si wo aye yi mo me de hye ye komu a sebio ye wo dupon ene wo brempon me boana we no dupon bi na etutu ana wo tutu so a ye mfiti preko amana beba beda ho no ye mfa nansa na ekata so ye de bre ene kata so nti ya abotwe ene ye behwe ne de akora n'echi mfiti preko pe enkora brewa echi wo yesa wan fa ni die enya brewa kwan nti ne de na wotwe o sa mamre bia wo hu bia be fata bia ne behwe ne atimi ayo ne yie no adimu na ye punu na konwa yetimi apunu ne memem iso ye bema tana just one hini sabe oye ne niam atoto ne niam yie na sabe okwakura ye de na wotwe esiwo eye na yiyo ntesa nokre o hini amamre ne amane ofa so enye so hini obi si mansion okay baby enye o hini obi development nko this year amamre ne amane ofa so efin anka no wono ene ye na yi ECP epunu na konwa e mani dimu konwa bebre ho ayi mpunu e osantia bebre
so ye mudi ayiyo no hyase October busumi ye omo hyase 11th to 19th and as 20th and omo hye asena ade di kan omo say firing of musketry and drumming I just say etututuo ene etweneka na tututuo de obi asabe wa free mo ye ni abrede o say yakotutuo na Patrick obo obi e baby asante your mind asante yesa sam ka kire no asante yesa sebe ye ko ye nwane ana siesie su no ye nana o kwa akura no o se enyane sunsum bia na obeta akire 18 twene no ye opitipiri wo ye fonton from wo ye ondonka wo ye wokete eba menso a sebio ye wontahara ye okonkronya ye okwantwoma ye wonkofe ni nyina wo ho ne ya ni nyina wo enti ye omen wo ho a bebre sebe ye bebo ye betuatuo enyane nanam ye befre nanam no musunsuma beta akiri if you say yeah enye ye nko ana ye wo de onim so nko ana agina ho enso nipa bem pempem ne gina wo nchen akram pempem sanity sana na mu ye na nanom sama pa betai yachi correct ana entweneka beka ntwene no so bebo ntwene ne dia reward ye nya ne je de dabi ye bo ani je ni brem petepri sebe nanamo tete no obi yira en na ne yebo ye bo de hwehwe no obi kokwayem na yemhu na ye won twini bebre wo sebio ni nyina bedi ahini ama sebe sunsum bi ewo eye apemsu ajas ay beda na ikumawu no etimi afa ne ntuma pa efra okay ya so ada to so nyene de am say ensaguo sensaguo de ka chim ti and the move fefe na nanom ya be from say di kan enya ne wo mo wona mabonten on say wo hwemu a wo say first day no ye betu atuo ye be yewe wo baba be gukuru ni bebre na nanom no boni so baba be frem se be busombrafo baba be frem de obedi ewu baba bi ani a be wi ade enti the next day no ensagu a yegu no yegu apam hohombani bia ne sasabonsam ahum ni aham nyina efrem yes aka papa no ye dia ye no okay ya hwa da to so miensa no so we keeping let's ye siripe tano no anananom no mo sabe wo mo kono ne ebe kan ye ho ama ye no mo nyina siripe ye sabe ye so obi anu ni man yoyo ye nyina ni mi ye rebesunyono to besunyono ani beredem edi ye na cause de ntia ye na nyina ne se ye ni baabi a nana wo ko so de akwe eye ba mu wu obefana na pakan ba wo ye de ya befo ani enim baabi a ba mu wu so na pakan no de abesi dise Kofi Dwentin ko ani hu ya sebe anko wie ni peyo na obodomase kende de bia ne besa akire mu hono de bi ne wa akire mu ama ya te hono ase na da to aso ase wailing continues na say esunya agyaadwo nko a so okwa agyaye na to aso so okwa agyaye ye hu ni biem wo kokro foforo so ye hu ni biem this yen ye toa no ni akohu no okay na da to aso ne de say firing of musketry and drum na say no so etututuo na ntwene kana na say ada to aso am say numu sensia no eno so ntwene ni abeka no ya different from the edi kan eboy no correct ene die fontom from eno na yura duana piesie wo ba sebio wone ne dom wode na pamadaka eduana apamadaka no se na namo manekwan ni bepia wode bepie na obi ahu se wone eduana piesie eduana kro tine frɛ no edu edu kusi eduana kro do te kankanfo akonwa so wona apamadaka no wone wo okay ti wono ba wone dija no so ba to da apakem woni akuma obeda apakem akombeda apakem senka doma sebio doma ewo ho a ko ba be ka ho na ye nan na ye fe ni hu se ampa
aduanafo nan no a sebio ye pan kusua no wo mu nie na wo faasefo ni nyina so aka ho faasefo no eye agogo eye sebi dodo na mu nyina promise mu nyina beba ko se dos ye keto akra na ye kana sa no kra aduanafo dos pa oh yo na da to aso de nya be ko eye na se funeral grounds eye yo na se na se egusua de esunya reho no ato aso na da to so ne se musketry no so na chese no so etutu ono ana se ye kosa na okay so wa be fa ne ko nti o se ye ko ena sa de o che de nka asantefo wo be enim ba bi a owo timi de obi kwan kema ko fa ye de hye ye de na bo senti na me ka se wo hene bi tena ase wo kire wuwo eje na pakan ema bibi nti wo se agya ma no e de koi le bia ni kire mu no na kire na that was the climax of the funeral celebration I just remember that year you kase pa eno ne e be fa ye ho so wo de kokora na ye de ye ho wo de na kokora na ye de ye ho ye bo ama mo ka mo ne na mafom se ye bo adim me bo na no ye bo adim no wuo no kura no wo de kokora na se je bi wu a ajabiti ase enti ni awerho enko wuo ye de ye bedi awerho na emu makwa awiye no ye bedi da ana mpani fomos mo ka say ye sukra ye jai hem so what you see okay say him de pa na him a ede na ho ato say fam ti yesi sumpa ye jai hem na da etwato ne ye na sesom eja se de ni nyina wie you know na de menti ase ne say ye hye dwumadie na se nyina sabio yan shase mfi asore dem e de nana mabusomfo no anasa konfo na shase e kye kwan ale ne ewie dia ne de akoda nyankopon yesi ade nyina ewie nyankopon oba ade dan ne shase ade mfa na shase ni nyina na shase no ye de amamra ni amane ne shase ma me nkire wase ye ka bosom a eye ade a esombo ane yan ne bosom ade a yitimi dan ne din e ma de wa akiri be di kan bosom ade esombo so bosom ana konfu ogunsa so de nani hwewiem wo bo nyame din ye nya na ayamen ene nyame no nyame ye nya na ayamen so eti otwe di ampon no bibia no betimi atwa ni mu ono no kura yen enti ahyase ne de amamra ni amane no se ye if ye fra amamra ni amane ene wo wiase abakosem nyina ya amamra ye ntoma fra ni bibia enti ekowie dia na ya sade na ase ama no na ase ne nya asore nko sebe nam so bekonkonwa dem okay ne kwasie no bibi o wa ye moso mo de ene namafo ye sebe ya Kristo na na ye de enim se bia na so ye wa mamre wo Kristo no ma ye no ne yeso ye de ne wo nyese ye nsum nyame wo ye sum nyame pa na ka ede nya nyame din on si odua gu afra ni nyame dua ye tai kukuo wom na nsu ato agum se bibi kan akora akora etimi de ye no wo yare ko etimi se bi ma no okay unya na wa me na ye na yato ye de agu se se bi ehu hia enti ade nyina ewie nyame hono na de tie na sana sesom de nya so de mo de ne nko a wa mamra dia ye beye ne nyina kana se no oh jo efie de ne de enyi bia na mo behu why okay se bia ye koye to ye de koma nana mo bia ye kutwa nwan ne ye no ne de ye wie ni nyina ne de nyankopon ayi den ehira so na se da so ye de amano na ewie peyo okay for Barma asum madu search otoso mienu nana kuma man hene a wokọ ekra no nana edi ade afia pema hankro aduoso miensa ekosi efempinu ene ensom 1973 to 2007 ena nana ede ne dwumadi a obedi asase so nyana eba na wie nana yiyo no nhyehyeye ena nana adwadwomfo akyekye ni nyina mame atase ayo na hyase
ɛyɛ ɛhene me bosom yɛ ada ɛto so dumienu ɛde akwa akosi ne da ɛto so aduonu 12 October to 20th October emu hye nyinaa ɛnyɛ de ato dwan sɛ ba sɛ dru wɔn a nyinaa yɛnkɔka aduan na busua nyinaa ho yɛnkɔkra na kumoma hene chi kakrakra na yiyo no entimi nya kama na ene wu ewie kra no amamre ne amane a enennemafo yeya kamia sɛ yeya ato agu yi nya kwafa brone de de abaye yedie afuto ba na de ba ma afa ho afuto akra no ba mo sɛ yɛse sankofo wo yi yenchi sɛbe aduane a wa meto no wa bere wa buchi ho eye musuo eno ana amene yarebɔne bibre aba etimi de afutuo kakra medium de bema yen ne sɛ maye ntua mamre ene amane ewu eye de ya no ani efirimu untimi ensesa wo yɛse sɛbe aboa kokɔhwede we untimi mafie emmedane akokoda okay so wohwɛ oyuo untimi medane aponchi wo tuntuntum sɛ aponchi pepe enso untimi medane bi mane nyeda enti entimi nane broni momien fa ya mamre ni amane na asante ayede aka mamu nyina ayede ene ba bia ofa fiti atifi ni nyina mu ayede na nsen gama nche ono so ye ne de kama mo konfanti mo amuhui okay se ba bia beko bia no ene ye te no ma ase nti mesre mabunu no momma ya mamre ene amane ehia ye na oba ade so no ye mane hia ya oni yaw because oni ni mamre ni amane ti no oboye wa mo se wo de ne de enye ti besom why odi yaw ti momye nyi yaw ni mfiri na sebe ye be fe ntuma pefra ana kuma o man hene yiyo ya enche bia e basoi obi ya kuma wu de hyekan e bia ote amono ne ana e bia ye Ghana ha ye bi kwa wakwata bia ba bi te se bia tamale ye ndimo ne ade edwe na o se bia obetimi kwa atan bia ka se dia me de abosom nyama o dem de minko o chena nkomo punupunu enwuse ni ade bia be kuma na makwa ya le me de menko na ne kwan so ano no ene de ne kwan so se bia so due bo se bia wo na na amamre ne amane eno na wo no se bia ehira wa be ru san pempensuo wi na wo so de wo nko a tena ba bi ne bedroom rebi no sebi wa beto kakanka ubo nse wa na abepre enso na sebi akachi eti mesremo bible no de ebeto ya mamre ni amane bone de enye sebi sumbie nu a efo bone so okay ba me yanka se eye kristo nko ana ono de onim bone ye nyina ye nim bone wosum ni ya na namoso no ebebo na wa sum ni yesu dia obeya tintinho timesremo mamo nkase bibi eye sebe ade a enye ade we die eye bosom eye sombo mayen eye precious thing broni be se precious etim besremo mumye nyina ye nkamo ni empeje asante man ene Ghana man na enye kra behwe na obumakmo obo ade bo ni wiase no obeboa yen ama bibia etimi awie peyo nana ya beda wase papa wa church nyame mama ne yate nyama bebre ase bebre nso na aka ya amia no me sha dante ase onsemi bo emu odu ti ebe pa bre foforo na yasan na watena ase na wasa dodo nsem bebre musuko ama yatumi ate ase papa afo nana adradwonfo ne no etwetwe enkomo efa eye aduana abusua no eho na afa nso yatisi mu ekọ barma so madu sechi otosum yere na kumaman no okọ ekra na yiwa eye hini me bosome da etoso dumienu kosi na duonu so ehhehye so na wotwe na aduana abusua no eye siwa wode ekra na chi kwakra no yatisi mu edom sukọ chechire mu omyehunu amamre bebre bekoso ewo ayiyo no emu no sabe ya okona akohu na enya wade foforo na ohunu sa amamre ne amane ne de ne kwanso ano no saa ena yeye no ti abasa dan druwa yenyina yenyi twi yenyi pu ne enko kumawu yenko tai abusua nyina achi ne fa amamre ne amane hu fom ne enko na achi kwakra na bibia nso ntime enye kama na adra nyankopon enhraw ya dase wo bre a woje ya wo ne yen bedi dwuma achacha ne memu ede akire yen Santana so TV na dwuma die yi esomu oso like my share my foforo nhwa bi ajo nche no afa comment section wi no subscribe yen dwuma die no ede amen ha ne nana ebesie edam nyina nso mo ase mo bra moje na mo kan yen ho emi dwuma die ne kama me dey sweetie nana dankwa Santana so TV
yɛsom so mpa. Asantema so TV. Yɛsom mo so mpa.